Medin Kwadwo Nkansa aka Lewin. Wobisa Kwadwo mu obi anim me. Lewin, L I L W C M G C M C T. Ana mete wobisa obi obi anim me din. Deɛ wonim ebi fɛ bi afɛ na ɛbɔ wɔ no. Na me ankasa mensu wɔ ha da sɛ wɔyɛ different of kumafo mmaeɛ no. Aha na afiri mpakyɛw. Oh, ha na mefiri. Wantena ha. Aha na bɛtɛ wantena ha. A me a meka sɛ kwasi ne gyina baabi a wohu na ehu ɔpete pete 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 pete. Bɛtɛ wo no gya sɛ gya gyɛnte sɛ kumasefo gyɛnte. Yie! Ah, me a mehwɛ ɔnaase bi so soro a sɛ ɔnaase ho tɔn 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 woyɛ nice paa. Sɛ na ɔbaa wonya wonya bɛrɛ bɛma ɔmpɛ ɔmmoa. Saa afo pɛ sɛ ne mu ɔbaa ɔdi fɛn wɔn a wɔn wɔ hyɛ nsa bɛtɛ me me wɔ hye. Me menya abɔtra twɛn ɔbɛyɛ 1 week mahu suban ansa na mabɛpɛ wo. Afei sɛ 1 week na so a me masoma bɛn wo. Ɛmi gyina kora matɛw saa. Woyɛ nice paa. Ɛyɛ nice nice. Ɛɛ.